say yi asem ne yese ade ase a no bebre ko fa nsem enu ntina yewura adam oba ye o man hu obusuadua se ha na me bo akonya no to nti oba wo dikan na se ye ka ade ase a ni nkyeremu ano no oba wo dikan ba bi bo akonya no to oba wo dikan na se abesi o mo ka asem no eso nti se ye fa se bia maame mansa wo miensa ma mienu be ma baako mienu no baako wuwei baako aho be ma se de nye no na yehwe ya hwea ba be si nipa no mo ka asem no ye hu sampa ene ye hu se wuwe nipa asemasi ene ya akonya na se pa enie we de e mo bewrem na ye hu nti wo hwa kwaman de akofa yi ba ya enka tietietie aba ya hwehwem yesi mo nkotena se na se de mo pen se nipa na abegina ho no enipa ne aduonu aduasa aduonum kura na epa akonya na anya de ye benya baako a ye de akonya no be ma no but koyese ena ne edika koyese mipewei we supewei enti obetena so saa ombetena so saa sumdwe mada na so ye hwene se ye yi asem no ma ye no yewure yi asem no ma o ka se ye nkopa ade ase okay maame mansa ase no ye hwehwe mu a be si mrante ofa ase so ono ene ye ade ase pa ade ase enti omo na akonya no eho mo ye de ama no na ye hu na ya anye ne saa na ekoye se we abewuru ma eno ne koba na asa betwa wo tiam ya nim no ekoba na asa betwa wo hwe kwamande wo kirekirim nyina se wo si obi nka ho a asemba wo si obi nka wo kire de enti a onka ho so ho mese mrante office nka me ho edi enti na mrante office nka mo mrante office se ni na man bewurom ye hwem ampa mrante office e bia do ba ware enti mo no ye ka de ase a onka ho na moment ma te no se me de ma no mrante office nka ho onka ho di enti no nka ho a o se wonka ho enti ye ha de ase a madam ye hwe direct nipa no mo ka asem no sebi bia ye wura bo akonya to oba se ben ene o mo a mo ka sa asem no na obejina ona ya bia mase a eno na hwehwemu no na madam se mu ye hwehwe na amasa hu da enti ye beda wura se pa se busuadua bai abo bebrebe ana o ye wadwene se okotu bia asem so a ye bechew ebia sisi bebre se o ye wadwene se okotu bia asem ye bechew na mum no de se de bia tia meka no o maame anwa wanwo o maame anwa wanwo nti ye bibisi ekofa ba emu adesua no ana ampese tiefu pa se bi omo nya kwan emma manhia kotokofi aba yewura atena se no ye boni se no mo se hwe no Facebook a na osua ade ewum ami se nete nti obi wa obi bete kwa ma asem de watie no ha wa hwe no Facebook nti mo asem be na wofa asem ba fie ha nyem pepre nwo entoboase ne no kre babia dano na tiame ode ato se bia ba abusumi kra na afe kra na ode beka no nko a amya kohu sa ampa mrante wo fase na ade ne dia na ban ne yoro so ne nya daje ana no wadam ye nya daje anta se asem o sidi sitie no ye santena so biem ne empemu bie adansefo nyina mra nkrata wo de du bia so bia won fa mra enwe bibia no na ne ehu ba bia asem no ekọ ne ehu dia ade ne dia pa na yanye ne saa na ekofa se yesi ekopa ade ase yanka se yekopa di abedibi ade ase hwan na koya ne yene dia hwan na wono so hu enti ye besere ne nyina eka ho bi aboa ma basi a sinipa no odi fokra na wote ne ho ase wodase wo hu sa ampa asemi ya me de bai na nanom hwehwe mu kra no saa me kra no me nana saa obi wuram bedibi bebresi